Papa, dɛn na wodi ne yɛ ni bi? Oh, me mentaa ndi milk ne saa nɔma nɔma ne adeɛ. Papa, saa nneɛma no nyinaa sɛ ɔkyerɛ yɛn na yɛn nso so yɛntumi ɛna yɛn ho so. Wonya kɔ wofiti 20 mu akɔ deɛ, sɛ wogya saa akɔnɔ deɛ no. Nneɛma bi di ɔho. Ee, papa, woyɛ abra yɛ nneɛma o. 25 years nti. Afei na ɔnya yɛ. Papa, 25 deɛ wate so na okay, sɛ me nso afei na mekɔ 16 November na menya 16. Papa sɛ wɔ 25 deɛ a, ɛnna me nso November 28 ɛyɛ me birthday, ɛnna me nso saa time no menya 16. Papa te ne yɛ gyi so a, me nso mɛte ne deɛ so. Ane. Papa. Yes. Last week yɛda ase nneɛma a wɔyɛ suaeɛ no, nkurɔfoɔ bebree na ɛna edi adanseɛ ɛwɔ ho. Papa, questions aba no. Sɛ bɛba. Ayi, ɛna gyi bɛka kyerɛ ɛka aba no. Oh, maame fa akɔnya yi so nkyɛn Jeffrey Kwasi Minta. Oh, Energy, Nyame nhyira wo baabi a wɔ bi a wo ne Abra Warren. Mekyia mo mmienu nyinaa mo ɛwɔ Agyenkwa TV. Nyame nhyira mo na ɔnyɛ mo akɛseɛ. Mafe mo rough. Mafe mo paa. Energy ɔbɛka sɛ ɛka aba no. Papa, ɛka aba no. Ɛka deɛ bi bɛba. Aba rough. Bɛyɛ bɛtua. Na papa, question ni bi ne sɛ, woka sɛ wokɔ ayi ase a, ɛwɔ nyanyanya a, fa bidie ɛhyɛ wo bɔtɔ no benkum, wo left pocket no. Na no na obi bisa sɛ ɔhyɛ ataadeɛ no ni left pocket a, ɔbɛyɛ ne dɛn? Ɔmbɔ mmɔden ano mpɛ bi. Bɛrima a ɔkɔ ayi ase nika na ɛhyɛ no na ebi ɔhyɛ boxer nko a, n'ataadeɛ ɛhyɛ no oni ayi pocket hɔ. Sɛ nyɛ den aka atare deɛ ɔpam ma kotokuo bɛba ho. Papa, sɛ boxer aha wampam, ebi ana wahyɛ ayi a watutu ntoma na ɔhyɛ boxer nko ana ɛna ɛmfa. Sɛ ɔyɛ deɛ ɔbɛhyɛ nika. Nti ɔmfa hyɛ. Okay, but papa de, yɛmfa ne sɛ nika no sɛ bɔtɔ ɛne ho na ɔyɛ bɛrima a, sɛn na ɔbɛyɛ no? Sɛ ɔno no ebe depend baabi ɔwɔ. Nkran deɛ a, wosoma no sɛ ɔnkɔ TV kora sɛ ɔnkɔ, nti the best ne sɛ ɛsɛ ɔhwɛ sɛ yie na ɔkɔ no, biribi bɛtumi asi anaasɛ biribi ntumi nsi. Ɔno deɛ ɛɛ fact ɛsɛ ɔtumi hwɛ. Okay, nti kyerɛ sɛ wode ɔkɔ no na papa ɔni bi a, ɔntumi nfa nkyɛn hanky mu nkita. Ebe depend no ɔno pɛ sɛ ɔyɛ no a ebɛtumi aboa no. Ɔno deɛ ɔn sɛ nneɛma a yɛ a yɛbɛkyerɛ wɔ TV so no yɛ ɛba yɛn nkyɛn.